Abusiafo na wɔtwe asan akɔ apro abɛkye mbion kɔkye mu nyinara adusia ya ne wo esua no ɔsebɔhye no onyankopɔn da apam yaye adusia no bebree na wɔtwe mu no yɛwɔ adusia ɛtɔso adu mienu atifi asɛm no ɔsegidie apam yɛtwa ho yɛde mu mpensempensem mu ɛbɛbrɛ osisia. Say yenso ye abonefo ya ye wo kwambenso na yenso ye bitimi anya sa credit ni nti Abraham commitment to sacrifices of making ya son onyame hwe na hu se o se me du ni gidie no tren ma so di Hebrew kama ne yede was san krofo we num nyina no bohye ne nti no wo mu gya nya wiase ne ma nyina ego di nyame edi a de na wo nse wo mfata no o de becho Yebesan ama mu nyina akwaba na afi yede nchia sonko nso efi yen agye nkopa Yesu Christus nchen ede bre mu nyina yenim yi sene wone yen adi ni yie no sara na monso onemo adi ni yie na wotwe asan akọ asan abeto yemio yadisua no na yeguso nkakra adisua to so dumienu ni na kyese adisua di yanim no yewie a na kyese kota no abana wie ya no nti minimie se kota mu nyina adisua ya to ndi mbɔhye no onyankopɔn da apam no wanya mu ntiase pa na eko na wie yi na bema ntiase no awie mu die pa nti se woda so etie a menyi wa fidie emfiri hase ma ne wo nyina nsua adisua yi enko na wie se na ebe ya ne wiase ya bayi obi anada wantwe amfiri adom no ase mi wa begafo sonko ha o mu ba beboa na ene adisua yi yede abramo balansa na meda o modi ede achem no me enkotie anwum mfiri ya mofra no ho na yewia yede meda o modi na fe yede adisua no ahyehye so. Treasure.
yɛbɛda yɛ mmɔfra yi ase nnwom a ɔmato ɛde yɛn adesua yi anim no sɛnea mekaeɛ no ɔse gyidie apam ɛnɛ twedi ampo Onyankopɔn adom nti wɔde beguafoɔ sonko abɛka me ho wɔ ha sei a ɔmo bɛboa yɛn na afei yɛde adesua sonko yi nso ɛde abrɛ mu mede mediane Bismarck Mensa ɛnɛ Onyankopɔn adom nti mewɔ openi ɔten Mensa ɛka me ho ɛwɔ ha sei London Ghana SDA Church mpanimfoɔ no baako ɛno no na afei mebɔtra openi ɔten Mensa na mekɔ Elder Kwabnachere enso ɛna ɛte mfimfini no nso London Ghana SDA Church nso ye elders no baako nso no sɛ ne mu nyina mu nim no Elder di sa disua yi mu kotin yie pa Elder yema wakwaba na afei mebɔtra na mekɔ Pastor Jojo Boni ɛna no nso ɔte ɛtɔ no ho ano Pastor Jojo eyira mu kakra bi say Pastor Saba biu ntine Pastor yem wakwaba. Thank you. Great ye ni age say yasan ehun enim say adwuma na na de wasie kakra say you appear that say yem mo empire na fe yen hye yadusua na se ma mema edachre emo empire mai emo empire ye Nyankopon eda wase ade nyina mu sɛ woni edi ne yie wo hu nsɛm ne ye besua ye nipa bone ama ya adwene ne ye nti ase no atosi de yesre won semra ye besua apam a wonyame woni nipa pam frim resante abesi sabre apam a wode nam so ebeji ye nkwa no ma ye osuru nyansa osuru nimdie ahobrase yintimi mfa nkyɛnkyerɛ won sɛmi mu enye ye nyansa ne ye nimdie na imu nyame ma bibia mfiri ho ewo Kristo din mu ye wie dwumadie nyina ye de wayeye waseda ama adumunti amen amen. Wait yɛdesua nam sɛ ɛkɔ na wie yi nso no yɛde pa ɔkwasɛm no sɛ fiti last 2-3 weeks ɛbɛyi adesua no ɛforo kɔsora yɛkɔwie pɛpɛɛpɛ na menim yie sɛ ɛnkɔ na wie na yɛni agye paa yie sɛ wohwɛ about last 2 weeks adesua no sene na esi kona na ya adusua bia no kwasem se na ede pa ye hwe ehu ose apam foforo no in fact sa adusua no na ye hu the difference a ye cheche mu difference e wo apam dada mu ane apam foforo mu no kwasem ne se ye hu se nsosua bia wo mu ye dada na ase bibi wo konkumu na enoa na de bia wo konkumu na konkuno wasesa konkuno no watro so nyiwu content na ewo mu no the same na mo new na wa trust no na ma de na ye new na mo content ni the same in fact na adusua na de pa ye from there no ye be share apam foforo kronkron bia na nse na apam dada no ye wo kronkron bia ba apam foforo no nso no kronkron bia na te say so the same thing se na ekoso no ba say the yes Christo mum na aba be take all the no mo ye no asasi su nyina no wa ba nti eniema na mo ye no asasi say the yes Christo na dey enti ni nyina na difference bia nsusuye bia enim ne mum methodology ne okwan a ye fa so aye no na ensakraye abam ne mu yes Christo abaye no krampo better amaye sanse enkasese no tie no mo ye no dada na sese ye ya aka mnu no boni ade bia ye de bia nka Israel control na ye ko Israel to badamu ye de edwane na minimum aeroplane obesesa sa na ma na de so anti yes Christo abama ade na ayemremremre eno na nipa bebre bi ntia so si apam dada atwam apam dada na problem ni ho a anka foforo ama say na nipa nche da ante apam dada ne apam foforo no omo ntia ase but omo osemo antie adusua na oko YouTube a eho no oko Facebook eho no London Ghana SDH tie di sa adusua no ebe biebie wadwene mu na afi wa ma obi ama emedada ene ye toaso afri ne yesua yi nyina na wo hwa osi covenant faith and I say gidie apam so wo hwa yenka abosam no ye fa Galatians chapter 3 verse 11 o say na eda na o say na eda di pefe say emramu de obiara entene Onyankopon anim efrise gidie mu na otene ne benya ankwa amen. Great yenhwe yekɔ yanim no afin say asem yi ebeba yensem misa no bi mu na fe ya doso no ma mensha sim free Pastor Jojo ho yenhwe
Galatians chapter 6 verse 14. Yɛnhwɛ sɛ nkwagyeɛ adenti na ɛwɔ sɛ yɛhu sɛ nkwagyeɛ yɛ akyɛdeɛ in the first place. Yɛnhwɛ na nti sɛ opinion ɔten sɛ wayɛ krado a hwɛ Galatians chapter 6 verse 14. Later for homa eti a yensia nkyemu a yedu na o say na me de empare me sɛ me hɔhɔ me ho ye na Awurade Yesu Kristo asennua mu ɛno so ɛna wɔnam abɔ me wiase asennua mu ama me na abɔ me nso asennua mu ama wiase. Amen. Amen. Great. Pastor Jojo yenjo sa asɛm yi a ye kind no wɔ Galatifoɔ nwoma yi mu adenti na wɔsi yɛhu sɛ nkwagyeɛ ɛyɛ akyɛdeɛ ɛna afei nso ɔkwan bɛn so na yɛn nso yɛbɛfa so ahoahoa yɛn ho sɛnea Galatifoɔ asɛm yi ka yɛbɛhoahoa yɛn ho wɔ Christ mu. Yo, Bismarck, say answer name say ye bete sa nkwagye na ye kan say apam ene nkwagye mu na say gidie mu ni apam. Yes. Said ye usifa che mu no nkwagye ene ye Kristo ana ye gidie ni nyina ye den ejina so. All right. Cause salvation. Say salvation ni wa me hu die nti aye nke ye cry ye tie ye be frɛ who say ye den ye Kristo for enti oka ekwan nkwagye ho asɛm a ɛho hia papa because mimi gidi a megina mu Yesu mu no ɛyɛ saa nkwagye no. Enti sɛ wo ana ye nyina ɛyɛ Kristofo no sɛ betimi ate ɛseɛ sɛ nyame a ɔbɔ soro ne asase no esan ɔdɔ a ɔwɔ ma yɛn nti no ɛnu nti na ɔyɛ den sɛ bɔne bae no yɛn kɔ yɛ kakra saa sɛ na betimi akyɛ nkwagye ho ase na wobɛte ase yie no ɛsɛ wo hu sɛ bɔne ne ma yɛ den nkwagye ho so bɛyɛ den ɛmba ɛho bɛhia yɛ because bɔne ni hɔ a na nka yɛhia nkwagye ba bɔne ba yɛ nti ɛna nyame ɔbɔ soro ne asase ne dɔ a ɔwɔ ma yɛ nti ɔsoma ma ne ba bɛyɛ den wobɛwugye yɛ nyinaa yɛ den nkwa but gidie ɛyɛ biribi a ɛyɛ foundation of the nkwagye because salvation by grace. It is a me ti wiase a me ye bɔne ni a nyame akwan so me so mitimi frɛ me ho yɛ den nyame bɛyi ɛyɛ because me no me gitu mu sɛ me ye bɔne ni a nyame yɛ den obɛwugye me nkwa no ɛno nti na mitimi so akasɛ den nkwagye na apam kan sɛ momoa me covenant by faith no ɛma yɛ den ɛho ehia but contest na sɛ yɛbɛka ho asɛm no ɛyɛ deɛ Paul yɛ den or no can say the elder or thing a kind very well. So we call to the context Paul aba. Paul answer na Paul no obano na enkwaje na ohoda da. All right. Obso ti ase. But so no buy or no so beji nyame di no a obeso nyame adwuma mu no. Odu ba bia ono aba beti ase say we kind of me kind of from you say but God forbid that I should boast except the cross of our Lord Jesus Christ, by whom the world has been crucified to me and I to the world. Yes. Oh, in other words, Paul me why? Well, nyame and now is by grace. And to be who say the effect of faith, righteousness. Because let's say no be who say righteousness who here answer na when we say wo nam kwan nti Paul make mention I just saw call kwan Abraham. Yes. Which kind of lesson Abraham by no he walk with God oni nyame ne nante into oni nyame nante ni jeni na oni nyame ko no enu mu no we de nyame bo ane ma ne gidie mu be ye den enti se wo gidie mu be ye den ana se wo begi nyame di a nyame frɛ wa ofre ye nyina ofre free boni mu se ye begi ne di a ene ye betimi ye den ye betimi ate sa enkwagye no because enkwagye hu ya because enkwagye wo Kristo ni wa ante ase se enye wo wa hoden enye wo works enye de wo ye no eni ti nyanyame hede ohwe wa na blessing ka say or ye obligated say no be wuje no God was not obligated. He is God onim de no oye onim de ne ebesie onim o ma eno ma choices but at the same time no Paul be who say no oni boasting and answer the oye nyina no eye nyame enkwagye God's grace gidie bi a ono nya wa awurade mu no eno no na ama no ho sa ekwan na mahu se obi bi a obedwa nanum a na obeka ho asem a eye nyame enkwagye. That's right. Great. Me da se past time say wa cheche mu pa eye ne yenko yenim na yenhwe apam no ne aforebo the covenant and the sacrifice. And also, 1 Peter chapter 1,
verse 18 and after 19. Petro ma edikan eti a eye ba konchichemu edunkuno edunotwe ene edunkuno no man ti na atworo se unim se wamfa no ma epro deta na sika anyemu mo abrabo hunu a mo agya no ede ma mo no mu na emom wo de Kristo a otise adwama a oni dem ene kekanwa no mogya a ne boye din eno na agye mu. Amen. Great. Eda ye pese ye ti asa asemi asipa ye. In fact, I walk in Canberra for now. You see the word ransomed. And no nim se ne ye be kano. Ne tree no so be me ma struggler se menya ne tree se ne be ka bam se me kind of ransom na agidi for beti me pese me kana say they will can ma kai Ghana for nyumbi wosi wotua makama me wotua makama me sa wagimi free baby ana me wo ene na Paul said the covenant and the sacrifice. Yes. Apamuno any affordable. Yes. Affordable ben wo kan ho asem yi. Ense so for di enim di ekọ onyame donwa nwa a wo fa kwa wo fa so gi nipa. We say the depth of it. Intimacy ase. It's broad, it's wide, it's deep. Onyame dono. Said the additional say chichiremu said the Paul no nyina kan ho asem no. Etimi me hu say apam no mu no na onyame wotimu po bi so obeje nipa na ye nipa ye ntime nye ye ho enti esese obi a wono ni onyame ne ye pe no onu obetimi abegina ho abeje ye ka hu se onyame tesuro yeso eti asase so bone ahye ye ma atwede be ne de be fra kosoro ho atwede ye de be kwa ne gidie enti ye nyankopon no esoma ne doba no bai na Peter kama ne yede wo se mo abrabo hunu no na mo bo no abone asemo no wamfa ne me hunu bi ne beto mo gi mi furo mu se na wo yakoa no anabone afa wakoa bonsama to wakoa wonni ni daso no yamfa sika ne dwete ene beto wo yamfa adai bi ne besi ho awowa ede beje wo ne mum nyame hu se sa ne mani nyina no entimi mmoaye enti wo soma ne doba no a one ne bade ewo edin trom ne doba na wo gina ho no de nkwa home egu nipa mu ma ye beye atiasefo no a woni na gya ne nyina ye pe a Philippians ka se wono no wamfa nhye no kra so ye nyame nes obai just think dwene ho se de obo me na wonwene me na wasai ababi wu no beji me no eyade a ebro ye ntiase so wo se ye nyina yade bonyefo emra bone ba ye se pe no Roman 14 century modern miensa wo se ye nyina ye dai ya ye bone na bone so aketua so ne de owu enye owu ye wu ni na yi o owu prenu no da ho man ya ye ntimi no nyame nkotena no ene na Paul ka ho asem ewu we de Bible trace ye koda no wu sori na chi no wo Kristo Yesu tua wo kama wa ma utimu nya wo de fi se nkwaje wa ye bibia de ohia wan se jimidi sa wo jini di na ba ne nche ya onu betua na mo na wonyame suba no de ma ye edi ntromu a bone ma sa bone sa suba ne yire free mu no wasade abehye wo mu na wo benya wo do wo benya ntiase ubenya humobro eno na Paul ka ho asem o se obi a wodi nyame eti eboti penso no eje nyame no eboti penso no ono na betimi abeje ye fi se nipa bi entimi nye ye bibi enti we betimi aje fi se boni mu odu na se boni timi kum de obo ye ya na che se boni no emu odu eni ti no adisuani nyina de ye ba se sacrifice a Yesu Kristo ayama ye no mi entoto na se yamfa ne mehunu bi ene de to ye na me di moja ne bo din ne moja ne bo di odi hie moja mpanifo se odi hie anko a akwa dwane ti Yesu Kristo nu anka se o ye de hie no bo ye no obegina mu be koma ye ama obonsam no by day odwane medase pa I think say the they can very very important
Meaning the reason why is it because yentiase sa sene elder church munti ana and yem value the Jesus Christ be ana se Jesus Christ mo cha na to da bia me ka se mi se wudi sika komo bi o Ghana na se okoyi a ebia o the code no company yi sika na ma no hu ne bre no so but okonanka bank for no ka so se fu e da hai dia so do be 5 acres ni na sa na di sika na ma wa anhwe crowd is square command obeka se memfa sika ne ma bi hu be nam say just a click and code ni nti na unhu bre no is it because yanso yen sheda hu Jesus Christ ade a obeye ye ni nti and still ama yen value na make say efofo ye fu se ade a no oni daso na won saka amen ade a woni naso na won saka na efofo se de wo kan sika ya sami sika no kura wo de koma no kura na wakoyi sika no se wo yi mu wansi de kura de ye phone de abeka cho se me saka sika no kura ya ne den yes efofo no atu send se ohun de wonye edi sana ye no ya ye fi se Yesu atama wabeto ye yaboden wa maye nkwaje no ya de ye ho ye nyanko abiem ye nye ya de hye editi ye kon da ho ti de nyame pese ye bia na nye de ye nye esebatamwa ye who the value of our salvation. That's right. Se onu nyame obo ye no wamfa kwaya emre so na beje ye wo fa ahohihia kwanya emu ye den bonimpre prepra no esen katem bia ye kan ko Calvary ho na be hu great inti bisma ma minka kram se media no ho no me refi ho kakra enu nti na asendua no so important any Calvary said that chere e kan because utimi ti ase e kwan a Yesu fa so obede obewuje ye nkwa na eto bia na ade na itisisi ni ya hwe ade na we dey say we oya agenkwa na ese uba but so kind story ni ye ni dru ba bia o kan say of frerade my God yes hono na the weight of sin that was upon his shoulder na enye easy because said the ka dia afofo yen wa mre wonsa anka so dia wa wo bakra wa wo ba na u pese me hwe me bi illustration bi papa bi ti men quick papa bi ti train mu na aise ne ba akope ono no oye den omo bi bridge na adwuma na say bridge ono oye na opresi bibia na bridge na ide e bia me train afem but nipa na a good train ma ti say nipa wi ase omo mfa obi ti train mu oye de ope de onu madruboni de obo chacha body obo chacha de o nwunya me onwu ba papa no na adwuma ne say okache ne ba ne say se tem bia no me ni agro nko train track no ko madwuma ne say train ba e se me press na bridge ne eden ebi na eko na dakro story ne say ne ni efri ne ho so ohu ye no na ne ba no akogina train railway line so e na train ne ba papa di gina ho se ompresse ade no na train ni mefem ka se train so nipa be 500 600 igum ani gum o wa presse a se nipa 600 ni nyina begu e no presse so a ne baba ko pe nso begu na story ni jaw na papa ya shase yusu o friend bana o yi bibia o se cage bi mu ne banente afi ade ne ben papa ne de nsa ka ade no se because se obema nipa baako ne ba no or sacrificing ne ba no for at the expense of nipa 500 yes so wutimi hwende said the pain this man went through wutimi say baby be a be torment no or kai bia e be ne ya now they just imagine nipa wo wi asinyina na nyam kupon ne dogmai yes ne baba kope say the church inti Calvary no say wuti ase a em say boni pi wo ho a ye ya ke bedwen ho pa em say it was bought with a price ameno no yintimi ntua kada amen me that say that with that beautiful and excellent illustration now we no ehonom no ama mate ade na se ye pa great yan to aso na fe yan hwe
adeɛ bi nso ɛwɔ ha sɛ in fact no so very very important pa Abraham gidie no yɛnhwɛ Genesis chapter 15 verse 6 na afei ɛno nso yɛnhwɛ sɛ ne osi kan wɔ hɔ na afei yɛnkasa Genesis chapter 15 verse 6 no sign na okano ewo honomo Genesis mo se ngoma edi kan eti a eye dunum chichemu eye nsia na o se na oje ewraji di na obu we setene ne ema no amen great with the opinion tin wa na kan ye say na yente saa gidie we no ase oje ewraji di no obu ye se tenene. That means was say brofo say it was accounted to him and as credited to him as righteous. So yen trust say sasam no obui no. Me am da se pa. Say oyo bi a onum tronum kakra na say wadi the story about Abraham ochia. Ebe hu Abraham ankasa ba bia na ofri. Kura ankasa na Abraham free mu. Efi anu ofri mu ne abusua na odam sa. Onya afre no ekodi awrade achi na nya baabia hunu akeke wo abusumfie pa kura na ofiri mu adi o no enema na omuje wo mu no na Abraham timiti awrade ne na wo free sa abusua ne kuro no mu na obedi awrade achi no no kwasem ni sa wo Bible mu hwa so ahodo ode amayen no a wo hwe Petra ana Peter obo ni din a Peter o se no yobi no ehufo ba kura nketekete ne hu na Ebro ko yi Yesu ma na obi se akwa we mini no odi Yesu na echi o se akwa we ani huna de ye me woni me ne fa sa o deny no kra na ehwe Paul ene Paul ono otwe bibia ma yen wudi a na Paul wudi a na niam nyina mu no o mutino onyame kwa apam na afei o mu bedi onyame achi a ase gidie pa faith no ani nyina so no betima mabu ntene ama na ehwe Abraham bia na ofre abusua na odamu ne ya na ekoso ne nso otimi atie awrade ne na ohawi nyina no otimi yi ne hu free mu osoro akwantu yi mu ba bia ofa ye na wo mu na ware mu hintasam a adede adi kire no ne oha ofa mu a kopon se wo konya ba ne ba mu onfa no kobo afode menu mienu se de pastor di ka kan ne se obi a control train na the only child no sacrifice no for the life of about 700 naira onu omunye na busuafo na se wutimi enya sa commitment ne se adwuma we a mimi atene ben na onyame emuo nti Abraham commitment and sacrifices are making ya san onyame hwe na hunu se o se mi bu ni gidie no trene ma no ayade asombo yie pa enti me no mienu adesua kese wo se me no se ye Kristo achidifo e na wiase mu se ne aboni si kosoi ne ma ye hunu ye ni so ne ye te ne asomu pa na se ye was hundreds wo we mu hode a me no mienu pesuo be na o se ye ayade adesua kese pa se benya bibe fi Abraham ho benya fi Paul ho ne bibe fi Petro ho onyame atime abu no trene amaye na nya saa yembre no be ye kwa o enti adesua kese pa enti onyame bu Abraham gidi a ogie wa anya sam na ani akeke o nanso na bra bom ni na kwantuom na setena mu nyina no edaedi ema onyame hu sa mpa oye na chidi ni great na mebo answer na eda person kasa we hu yo eda kasa ho answer na makomani bi nua chechire mu amana ye de se bebia na papa yitie ye se wo Ghana pa na wo hia mu hia na obi se bra bedi machi bi nua nyamre ye free Ghana kure ba ha no se wo jabusuan ho no mu a yesu kasi o wo mu super papa bi su fi se wo se akwanto na wutuo no nim so be hu bi ana wo mu bi na Abraham nyame ba obusuan fie wo se sore ne ko onim nyame da wonte ne da enu ase ni bi kasa che wo se sore ne ko ena den ade kura man ya amazing ne se nyame anka nche se me do wo kwa ha o wo se sore ne di machi ene yi a ye be kasa wo koku entimenko ya nenso Abraham se ene na afre me no me di akire enam de ba ma sitram se me ene na ai kasa kire me na ana sa ne no e kasa kire me ne
se mintua na moni na chi minya bibia ngu ho na memra. That is where adesua no ka kire say se yetimi gya sa ne mani nyina egu ho no ne ba wo se onu nyame ne trene no se de menu na ka wo de akyeye wo de bet wo de ato amaye adum nti no wo de amaye kwa we say ne nekeka yetie ya ye ba ye no ye gya efie ne namfo ne ne nyina egu ho ne aba no wo de sa adum na ye dey adum ye edem kwagye na akyeye. Great yo me that say ede mame ko Pastor Jojo. So on this same issue no, despite say ye yad bonye for and as de makeka fa Abraham hu nyina gidi onyaye anamo otu ye no, yes still no trust no ka say it was accounted, it was credited to him. Nature say he wasn't and just disable. That's right. He was credited. Despite say yenso ye abonefo ya ye wo kwambe so na yenso ye bitimi anya sa credit ni bi. Thank you. We said the work cry, work as every cry. The same equina Abraham or Eden. Because the story are elder or tiny elder. A very good. Mamin can't be and Sanamaka a hono. Yani, you see, be a context. So, Ushe Abraham, ye can was somewhere. Chapter 15. Yen who said, Nani GD. I to say, Ajoka credit, make us a contest and say, because 14, Abraham or a man of peace, or by the name man of war. Ne so oko, no koko, no we live. Utimi ede ma ne wafase liberty, Lord, and waba. Bible no so buy and chena or hina or castle, any be negotiation, be say Abraham, the old foul Lord to know not the account of mammy, and now utimi keep us in power. His answer, me pesa da chibino. Obi baba bi jina baby aka say, if na me so, and Abraham I dey. Aye. And so Bible no can quickly 14 then say, and one check and I make it said buy a type of God. Yes. Or buy no, Oshira no brandy brudu. Yes. And sa and also Oshirano, he bless him. Or blessing you in Abraham, yeah, tight. And young was some niti chapter 15. No, the answer who say, night to see whom be akano. Because I to say, could it be say the mekoye and grofon bit me revenge? It nyame comes back to him. And no catch say or friend or by Abraham or in conversation is shall see. And Abraham can say radin, I will say the old kind nyame did you, but dear nature say, sir, a shabona washing a baby. And no say by no Abraham no cry and call suggest be and say, Eliezer now say there Abraham, step out of your tent. If you're Mautisu Hustle, dear now, or some Hunsoma, and so Mabiti Makai, or some Timinkai. A 106 Kumupe, 15:6, and Bible no say dear. Genesis 15:6, or say, and he believed, or GD. He believed in the Lord, and it was what? Accounted. Bible knows how we're doing accounted. Now, accounted, no. Say that children that actually mudada credit. Ni kwa say anything. O credit card. What that means me for credit card. Say credit card is sika na nyawde a. Enso sika ne gum. Utimi di twi. Na wo use. Ba wo use a wo ye den kan hu say wo betu aka. Enti dem bia ye ka se ye beji sika na ese wo sika wo de be den. Wo anye sa wo be den. Wo be say wo credit score. Na wo say do credit score na. Ase wo niema bibre wo kuruma. Enti credit card and credit score very important. Who bonieni, me fata mean say. Na said Abraham, Bible say or GD, you know, not because of so much of relational. No, because God and him had a relationship, but because of ni GDA. And when it in GD Abraham believed in Timoa, we had the boyeni, and me the boyeni, no. Sa GDA, se meji a radin yankupon wedi. And you know, say, Obi obeban in chen, for God so loved the world. That a lesson is so sweet. Se mimi the bonieni, no, se mitimia GD, se nyame de me bonia chemia. It will be imparted. Yes. That same GD nyame righteousness, no, it will be imparted. A beba meso, or the becheme. It's answer my day. Ma make it first step, nyame make it step, and I'm my response. Already, me GD Abraham believed, and it was what? Accounted. Into those who believe, and answer who di nyame dia. The na won say fatano or the becho.
ɛbɛba wo so ama wo so watimi anante yɛ ɔtene ne akwan so. Great. Mama yen to aso na fe yen sorry yen adusua no so. Yen share or say resting on the promise yen home ewo ne boshe no mu no. Yen kan bibi wo Psalm 34 verse 8. Psalm 34 verse 8 na fe yen so yen hwe Matthew 11 verse 30. Na yen fa sorry yen adusua no so. Psalm 34:8. Or say monkan hwe among say Awurade ye inhyira ne onipa a odwan kɔto ano. Amen. Amen. And as I wo hwɛ Matthew no homa no ekyire ye dubaako imu aduasa no nso a Matthew 11:30. Or say na mikonua ye mre na madesoa ye hare. Amen. Amen. Enti no ye bisa ye ho sɛ ɛrakyerɛ yɛntwo deɛ na Christ ayɛ ama no konua ayɛ mre na de so ayɛ hare ɛdeɛ ne yɛsua firi ahase ɛnsɛ apam no nyinaa no wɔde ban all along no nyinaa nyame promises ne ka ho ɛma me ka yɛ nwum bi a ya ne yɛtato standing on the promises of God. Amen. Me gyina onyame bɔhyɛ no so. Amen. This bɔhyɛ no ɛne na sɛdeɛ yɛsua Abraham ho adeɛ no Abraham bɔhyɛ no ɛne propel no bɔhyɛ no ɛyɛ bibi te sɛ ɛyi bia na agitate no ma no kokɔ anim na ne da bɔhyɛ so nti Hebrew kama ne yɛ de wɔse saa nkurɔfoɔ wɔ enum nyinaa no bɔhyɛ ne nti no Bɔhyɛ. wɔn mu gyaa ne wiase nneɛma nyinaa egu hɔ kuro no wɔ kyirikyirikyirikyiri nanso bɔhyɛ no ɛda ho ne nti no wɔn mu sɛ daakye wɔn de wɔn ma nyame a wɔn mu nsa bɛka ɛne nti na David kaeɛ wɔse bra na bɛsɔhwɛ fi sɛ awurade mu ɔdɛ awurade mu dɛ yɛ na ɛne deɛ ɛne bɔhyɛ a wahyɛ yɛ. yes nyɛ sɛ wo ba bɛfa awurade adi sɛ aduane o na mmom woba awurade nkyɛn na abɛhu ne nhyira wobɛhunu n'adom wobɛhunu ne nokoredie wobɛhunu ne dɔ wɔma wo de bɔnyɛni no a ɛma wo feel proud. Amen. You are tasting something which is better than thousands of things. that's right And you know, David, what can I say? Was ye bɔhyɛ bɛni bi kwa hwɛfoɔ pa anything any genti was say me home wo nyame bɔhyɛ no so be de me ho bɛto so if say saa bɔhyɛ yi ebe ma me anigye ɛna wo saa de you know Matthew 11:31 was say for my yoke is easy ye ba nyame nkyɛ ya ɛde ba ne ye bɛdwene ho de yesu nyinaa ye bɔne fefre nyame de man yi o ade ma ye akristofoɔ ana obi ogi nyame die de wura ho ne bɔne ahyɛ wo so wodwene to bi a bibia wayɛ twam kura no ebesi wadwene mu as a Christian no na usu na hyɛ wo so na so Yesu Kristo sɛ oba me nkyɛn a saa ne me nyina me de akyɛw enti wo yoke no Kristo sɛ ebeye easy ma yes office ono wae dai wasoa wo se emra afi wo saa de yɛ kɔ Romans 5 ɛhɔ so wo se we are justified. yes obu ye bem me de bonye ni ma anya hwe Kristo Yesu sɛ jimidi mebu bem wo bu ye bem wie ye no ɛde bɛ no saa yɛ wa me antena bɔne no mu wa me ni ye ne papa ne ntem antete wo se mebu mu bem a momra asomdwa ba mo ne me papa ntem enti momra na metra me nkyɛn na de bro so kra nse wo se Kristo Yesu humble himself just to save us. Amen. And into a yadisua, a see a dear who to so papa, it every one to Yankopon Boshe, Pierre was a yes. Fi say my Israel for no Boshe be brave. Assassin de Mamu. May you say, then so a qua, no Marco Pim, no Massa Betray, Nina no Yame Boshe any day. I was Sabosheno, our home no be. Says so. Esi di akiri onyame hiraye na bɔhyɛ ne nyɛ dia de di munti amen amen great madam wasem say yemre no nti ye de addition no ebetwe ha agidifo addition no aye de pa ye say wa utie nso se ne ye ni age wa hasen sa na won so woni age onyankopɔn nkɔsoara enhyira mo addition de abrawo no ye addition to so du emienu addition de kɔ na wie ya no next week ye de addition to so du miensa ane de bro next week addition no or say the new covenant life apam foforo no asetena no say apam foforo no e wa asetena bia e wo say hu apam dada no
ne gyidie wɔ mu apam dada no kronkron bia apam dada no difference ɛwɔ mu ne apam foforɔ yɛ hu ne nyina na afei ya bɛhyɛ apam foforɔ yi mu no asetena bi nso ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ ɛtena na next week adesua no ɛno na yɛde bɛwie kɔta yi mu nyinaa adesua no nti sɛ adesua bi wɔ hɔ na anka wampɛ sɛ wobɛtia nye next week deɛ na because next week deɛ no na ahyira adesua no nyinaa ɛso onyankopɔn ɛnhyira mo kata wani yɛn baabia wɔ bia na pastor Jojo ɛnhyira so ɛma yo yɛne agya yɛnyame yɛba nkɛseɛ awurade yɛda wase ɛkwan a wama yɛtumi ate wasɛm ase your word is sweet ɛyɛ yɛda pii sɛ awurade wama yɛ na yɛhu sɛ yɛn a wafrɛ yɛn adebɔyɛfoɔ sɛ yɛbɛte wo ne na yɛdi w'akyi na yɛabrɛ yɛn ho ase na yɛafa w'asɛm na yɛgyina abɔhyɛ bebree a wɔwɔ twerɛsɛm ma wode ato hɔ ama yɛn awurade biribiara ni hɔ a yɛntimi nyɛ enti awiei anɔpa yi deɛ yɛsrɛ wɔ ne sɛ awurade kae wo ma kae ɛyɛ da mmom sɛ wo twerɛsɛm ma yɛhu sɛ yɛte hwe mpo a when we fall ɛsiane sɛ woyɛ nyame a wodɔ yɛn wobɛtumi ama yɛ so ama yɛtumi anante biem yɛsua bebree wɔ Abraham abrabom Bible ne sɛ awurade Abraham walked with God and it was accounted to him as righteousness awurade deɛ awiei deɛ yɛsra ne sɛ ma yɛn nyinaa yɛnhu sɛ example Abraham wofrɛ no no na nyɛ mmerɛ nyinaa ɛna ɔyɛ deɛ na nka wopɛ sɛ ɔyɛ no ɛtɔ baabi a na sɛ ne gyidie no adwo ɛnso ne nyinaa mu no awurade woanya ne hɔ awurade awie deɛ yɛsrɛ ne sɛ menya yɛ hɔ wae kae wo ma boa yɛn ne ntimi ma yɛni so nhwɛ wo sɛdeɛ psalmist no ka sɛ I will lift up my eyes unto the hills from whence cometh my help cometh from the Lord awurade yɛhia wo wae boa yɛn na hyira yɛn kae ho na hyɛ yɛn den na ma to yɛn nyinaa yɛ gyidie mu wei ne yɛsrɛ dɔba Yesu Kristo din mu nti amen amen